Saura Tafohene Nana Agyen Frimpong a otoso mienu yakase krowura prekope ono ana one ne dom ato Asante na wo mo ebei eti Tafohene Nana Agyen Frimpong eno no oye krowura prekope achinye bia ana ho asasira ana na benchi ye yade asisi no so a one ne dom won ma twe omuti omupie na ese enne no ampaye bedwa awo Asante mantemade krobia refi ampasa chikotokoyene na himfia amamre fie amamre ti amamre yefunu enne ampaye bedwa osanse eti krowura nankasa ana wayiniti a woba no Sadia Medika editu dwano we eye benkum fekuo na madama yasre anidie mu sa yeni fekutire twetwe nkomo kakra bitiawa sanse anibraba na yama nananom anya kwan ahome enti yenko na yenye nitiawa ne yenko nana wadama Nyansapo kasamfonyi su ne yema akwaba je so anya ado anidie ni ambrase mu apom te sei onyamena adom ye enne sedie nyina yennim Asantehemaa'S nana kradu ye adom otoso miensa ye ni totu ye se ne be ya abrewa be kwa akura benkum fekuo mudumadi etitiro ne sei edumadi etitiro ne sei ye nyina ya yura ho pa se nana fie ko bi wa ye bi sa na ne ba aye bi na ne ba be manso enso eno ye sa ni pa mi ensa nyina akamienu ba ko afiri ye mu enti aye ya bienim se wo ba Asantehemaa'S a akonwa da wa ye mma na konwa Asantehemaa'S konwa nana kradu ye adoma odi kan ebedi aduanan nwotwe nana kradu ye adoma otoso mienu ebedi aduonu enkono de otoso miensani a odi finsia nwotwe wa akonwa no so sa finsia nwotwe minim se oba eba beto se yakase ka bibi efafa nana hema ho a ede na wada ma nka wo beka nana hema asameka yi momu a eye ensatraye ane sai obedi mfie nwotwe na sai ye de ko adekane mu a na eye ahyese foforo ndi akonya obedi ya no ni akonyina no wo ye ahyese foforo enu oba ntini oba ye na ya wa ba be ye no ye hwe ni atoa so ana ye ni ase no edi eyade a emfie nwotwe no ewodi egina pa ye hwe abai mu ye kwa abai mu nsoso a ni a obetina komie sisese no ye sise nipa a woni dia no so otoso nwotwe enti ni aye no eye protocol mu de ka se resetting enti Asante resetting money ho nana medasi no ni ase awusa ye nana Tafohene a benkum fekuo oye fekutire ene ye na bo enkomotiawa sade aka na ne anibraba enti ne entwe tintin bia kopim se ne ekopsini ya wada so ne de eye ni breda aha ye Nyansapo koso na subscribe na share na like efamae edama sibidi ni abusu apani ousu atuomi pia no asasira na nkasa no nana Agyen Frimpong kuma se obokum no ono ane asasira na nkasa no na ampebedwa onchini num sana na afano nana Agyen Frimpong tosumienu asasira no wono ana woban yasimba mponte hanum nyina enka no ho no eti oye panyini tum se na ni afriye pa eti asasura na nkasa ana atiasi foma oba no Nyansapo nso kwa ana obenya ne sa
akonya no ema no dunan na saa medi otoso dunan na wokọ ekura no yodi kan na nyako kusiamoa a woba afe apem ahanson ne baako no kosi afe apem ahanson ne aduonu mienu finsia aduonu baako no diye na nketia intim abamo afe apem ahanson aduonu mienu gosi afe apem ahanson ene aduanan finsia edunwotwe ene odi wa akonya no so ana akua afie eba afe apem ahanson aduanan de gosi afe apem ahanson aduosia nwotwe wodi finsia aduonu nwotwe ansa na kura bi yadom odi kan eba wa afe apem ahanson aduosia nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene nkona wodi finsia aduanan baako wa akonya no so na adoma akosia ba afe apem ahanwotwe ene nkona de gosi afe apem ahanwotwe ene dunkunum finsia du ene odiye ansana na amasewa ebaaye ono ba afe apem ahanwotwe ene dunkunum gosi afe apem ahanwotwe ne aduonu enwotwe a wodi finsia enkono ewo ho nana ye adufie eba wa afe apem ahanwotwe ne aduonu nwotwe gosi afe apem ahanwotwe ene aduasa ensiam a ono nso di finsia nwotwe pepepe nana afua sapon eba afe apem ahanwotwe ene aduosia ensia no gosi afe apem ahanwotwe aduonum ensonum a wodi finsia aduonu baako ansa nana afia kobi a wodi kan ye eba afe apem ahanwotwe aduonum nson eri gosi afe apem ahanwotwe aduwotwe mu a wodi finsia aduonu emiensa ewo akonya no so eno echi no nana ya
echa eba Appiah pem ahawotwe aduowotwe de kosi Appiah pem ahankono ene dunsu no odi mfinsia aduasa enson ewa akonya no so ansa na nana kuna bi ya broma otoso emienu ba wa Appiah pem ahankono ene dunsu de kosi Appiah pem ahankono aduanan nim no wonya mfinsia no aduonu enwotwe ewa akonya no so ansa na nana amma se wanya ko eba wo Appiah pem ahankono aduanan enum de kosi Appiah pem ahankono aduoso enson odi mfinsia aduasa mienu eno achie no nana afia kobi sewa ampem a wotoso mienu eba wo afe apem ahankono aduosonson edikosi mfinsia ampem mienu ene dunsia wodi mfinsia no aduasa enkono wo free hope ena ne ba ono anu twetwero mucho ne nsonso ade nana amma konadu yadom otoso nyensa ba wo mfinsia ampem mienu ene dunsia no edikosi mfinsia ampem mienu ene aduonu enu yimua ene ono so eko ekreyi enti na yese wohwemu a ye mede atodwa yie de wote wa akonya no so paa no nana konadu yadom a na odi kan ono free ho no de obeche yie paa no nana afia kobi sewa ampem a otoso emienu ono so nya mfinsia aduasa enkono ewo ho no ma konadu di mfinsia mienu ena odi etu no ho esa Asante akonwa no nipa mienu nso pe ena omudi mfinsia nwotwe ewo so nana ya adufie nana ya adufie ena odi mfinsia nwotwe ena afi nana konadu yadoma ono nso di mfinsia enwotwe baako pe ena di mfinsia enkono nana amasewa ena baako pe ena di mfinsia du nana adoma akosia na de oti okruwie okrawie na ne brawie uma so Asantehene otumfo osejutu na wotoso ebiro wodna ni kiremu akore sabe kunoto ne maame adabremu
ana ofri ahema atena ye ebra wo no a wo badwa wo se akasa e wo betena se se de ani no ohene wo mfa ne bere ni agro maka se bere se ya na no a ebra ka so de be abra no so ya ana odi apie ye a chese anya asemketoa ewo ehonomo edi samre kramo otumfo kramo ana wayi ni ti no samre otumfo kramo yadi ka cham se otumfo ba obahu sa ya awo we sei se edi kan ye amane niam bi eguma ye ntimi mfantodwa ansa no wo otumfo akramo wo mo so aya awa kakraka ana eso eniam egum wo de sabe anya nyansapo ne betimi de ya no ade aka ade akyeremu ni nyina aye akode ni nyina aye tumi ni nyina aye asante akade ni bie wei aye kramo akade a wo maye ni se kutu na wo mo de bo sante man ane sante hene a wo ban ewo ho abrafo ni bi mama kentra nwam ane ma wo se wo mo nso adidi mu no a anya asem ketoa afei ana de obeba na nkasa enche na waduru dwabo yase wo se wahene pie pe na nkyera hene na odimu ebi nkyera hene ana odimu a okono nsafo hene atoa so a woba na ese enenam so saa ahene nananom ene ntiri abremfo ane ajochoro na wo nyina to sante adi ani mama kantra nwam ya sam ketoa abo wahene ho dom abo wahene ho ban a wo mudi wahene anim na o mode ne ba eti samre de kakuma bi na wahene akwagina konwa na wakwakotena se na afei ne beka se ane wo betena se de esom na nkasa ahye ase amaremfi se ne fonnan ane edi sa adwumadie ene juoda edafom bokojo ya beko benada ya beko no kwada ne akoyew eda no sada no ana ohima beko akura sada no ana Asantema de atodwa sasa wosu wo bema na Asantema ya ode a pie na bra na bekyere wo bobre ema yenhwe ya kyerem se wa Asantema ane wo Asante ahenie the kingdom of Asante and an Asante region ayanema mienu Asante region yenim babia kokosie ane yenim the kingdom ne de etwam abura Asantema so a etwam akora nimu a anya Asantema ayonko ane Asante kingdom enu nti se obese usua de a ti ase prekope esansa menemo kase rora efri ankani water region enei otimantam wa maba beduru fiapre awobono wa maba beduru tatre awobono wa maba beduru ankroto wodo wo munyina abebaba anu nti aburo Asante region aso yakase Asante kingdom wankasa aba beduru ana benchini asi wo hene so no eye nsia yakai eye nsia ewo honom Bambo wa hadie akono pa Bambo wa ha akono ya wasuafo cadet fo ane ya wa asrafo ankasa ane ya wa aposi fo ankasa ana ya wa Asante Defense Force wo munyina abua aha ebi na akono Asante Defense Force ebi na akono wo munyina abua we aya aban de posi adwumakuo Bambo anya samkatoa we aya atanefo wo mo ana wo so atania no na wo mo ade akyere afei otumfo ankakra wo ya awre dwabonum yade na ekọ na yade na akọtena se awo hono a anya samkatoa and then edi kan na Asantehema ama bredi ya do kotoso abiansa ne brama kwamide ya kwangweje oja asia and then na amansanyina shasia na bedi ikra na nanu asofo no mo blamai Rodona be mo doctor wa hano ene wanda Amadukuru also on Kapat also Commander with more Bihaha. Yeah, we are
Sabiamo. We need my Standard Chartered Bank, Stanchart, is the only designated bank for collection of donations. We have 10 tellers, 6 points. And also here with us, Kumasi Campus Manager, Professor Gamel Bredu. We thank you all for sharing sympathies and condolences with His Majesty Utufo Oseitu II. Various institutions will be called upon. Didn't you bube? The brebe is a bube. A bay day. Crap, Roko, and Sabe will jump up be a secret in was what I was saying. Anyone to Nafi, Emma, I said, Blani P. Freemantam, he say pain, and young Quandewa, lay a sutron white. And son, would dear Save Tana, my quadri brain, some will turn in some much morning. You are a new reclaiming. We are so for Crown ye. Tonte, Yano Sania, I know Nyansapo. I want to take money, I can see, and take a bonnet, and I'm quite required. What out amount to my effect? Need the same. They did Obama. Akola wa losun pese otimu usuma ense bratam The family hon hia na America sa. Sabe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twanyame.